Right, ebusuya metia obia mayina ya ho akwaba e de by Grace TV. I said every kan Canada na ni ho brase kwan so. Said ye hyase na kakra ka krikwa ho no mesre ni die mu a se obi video so ni die mu na wa subscribe to the channel. Anya no nko na wa turn on the notifications so that bia to from a on sabeka na yin krikwa ni die mu a na yen tamu ba mo fa se madi nyina echi na nyamenya adom ne ntimi nsum yi na ye ho esompa ebusu yi nim say one long standing chieftaincy issue a chese eni yefi bibiri ni no man yi edi nya eye the Bawku chieftaincy saga ye nkwada nyina ye beti bi ya na ete ho asem wo school dan mo sabre ye nyina die ne nso ye ne fi nyina ye guso ete ho asem na sabre di boni beka se Bawku ntokwa no Bawku chieftaincy crisis no it is at the crescendo so na akosi boni beka no as we bia sisi a be bia ntokwa ne dru no chese eni aye nyan dodo na ye nim se krobia asante kotoko hene dodo bribi de asante ma nyina wo no mampani ne Ghana mpanyfo nyina e de atoye ranimu a wahya ase na wo sie sister be ye beboa amasundua ba na yenka bi hye mabusua ade chi ene dei oye na esi Bawku man mu no enya asem keto akra ama mpanyfo e de ne magu akwan mu a sabre enye kuma akra meje sam mpanyfo di agu akwan mu bi ene se sia ade soldiers na ebeba Bawku krom abebo ban ahwe se asundue ebekoso na bibia ewie sanso na curfew ya ewo Bawku no se ya wasakra mu ya ne ewia no mienu pepepe na obi ekoda obeso ya gisa no pano nsia enti enye kuma akwa na dia na esi fufuro busua na wotwe ye twa mu ya na yete se obakuma se a kusasefo hene wo kuma se ene asante mantem ha na okosire mu a osan ye ohene obinduri mpatewo se bi nipa bi ya yenim wo mo akwa body tu eyina fiati asfo asaso ya asem no be ye dicha ebe ya areho e ma ina ye timuni so ni ade a anche ene site si yakokum ni ba fufuro bi aka na ho ama eche kwa esase yenu amamprisi ni bi nso yekono entinese asem no eni ya yenyan pa no kra ka ho e ma be Ashanti Rexec metre the Ashanti Regional Security Council led by Honorable Dr. Frank Amako no ya Ashanti Regional Minister omodi nsem ebetudwa eche sisi ya omo ayire bambo mu nsem yi pa se be obi ani nsem ho no ana obi ama ye niam a ensem fata ewo Asante mantem ha na busua ade eche enre ya na yete se ene ye ukosiri mu a eye Bawku Senior High School akwada baako ya wa ya desua ni wo ho iba bonyefo bi akwa kokono na said ye emusi yakra ne se busua akwada na wosuku mu Bawku Senior High School a otewo sua de said we used to say ye school ne ekosua de no ena nipa bonyefo iso mko fa no efi dormitory ya wotem ekokoku no areho mu na busua de tie ne se akwada na okuno no na oyemusi ni na woni a ekodi anyambransem na omusu se okasa ku no won se ntokwana kwa mainly between kusasefo and afi yenuano mo a omuso eye mampusifo enti sabi nipa bonefo kofa akwada eku no no omusu se either se obeye kusaseni ana obeye mampusini na se yede ya sa faction mu baako na kokuma brantie areho ma ya alleged men kan sa ni die mo se kokuma brantie ya enya asem to na chire na ebeto dwasa akwada no kura wo mu okunu no eye enora numere memende numere ya de chekosi ade onye kusasini anaso onye mampusini onde oyimosini ya osuan de Bawku Senior High School na sa numere na ya memende numere 26th of July 2025 the year of our Lord Jesus Christ na ebre okum adesua ni wi ya ena news pa ponten se okọ Bawku Central mashibedwani ya ono so na okọ Ghana ye mashibedwafi a oda edom kesia no aye majority leader Honorable Muhammad Yarega and if ye Bawku Central na se Bawku no se bi mrantie bi ekosese nioma ekse o safe no etwa jakura to fa bi na so nyame nchande babafo ni mpanyifo da romanti de etie ne se bi otimi agye ya mpo fa ba bi ase ya sisi asomdwe ho na se me no ka se de ya ma de bofo nyamfa ennom ye dan no fa ye se ye ene bebia o hiduru ya nyame ya adom a empanyefo be mu a eto atwa de bra asasem we si ye no ama hu bo ade hye we Bawku eno na yanka bia nhema na no pe ya eye na kwesi ya de etie ne se enipa bi so som se omo so be retaliate to the SC Bawku Senior High School ni wona bo mama yareka efi ema omo so call na Regu Senior High School na omo call na Regu Senior High School de suafo mienu two students a omo din no baako de Lukman baako so e de Gideon e omo na ko school e wona Regu Senior High School omo dom do achi na prekopani babonefo ebuhura ho asebe omo bo omo tuo
akum kwada desuafo mi ne ya busua okamu asemu a enye yi asem na ni akoye nyan ya reho point sabria mo no kasa fiti enro ne mere ba besi ne no nipa miensa na ewa desuafo miensa nkwada a omo de sepi anka omo sua de abe ni patitio da chi omo nka bi hiem enye obi abone eno makohia omo nkwanhia wo sanse sempo empanyimfo na enye omo tokọ eko a ayese adura bi a bakun se ya ijai ma ene nkwada eba ne sei eda desuafo se yakodi omunya eko omo ya nti Bawku ya wom di kan ko no why obi okọ student okọ school ewo Bawku senior high school ono mudi kan ko no eye memenda na number no ne kosi adai so adesuafo mienu eye Gideon na afi ni nua ya oka na friend say Lukman obzuko school won na Regu senior high school omso Bawku omo ya onzo Bawku de yedim say wa upper east na Regu no ewo north east region na yenchechemu yi on say ntokwa na mediki aka jo say kusase any man pussy for na econ over the rightful owner of Bawku traditional area no na Regu no de hon na Mampusi for no wapa enti hon po the traditional capital of the Mampugu kingdom na say Mampusi for no wo mo ohin kese hon na national yemu ewo ti say obi ko so kodi boni a we can assume ebia brain behind one more course of kodi boni na na Bawku nso no tribes ni be ho but kusase ne Mampusi for na do so pa ewo hon no do ye tese kusase for no do so kakra the chain Mampusi for ntebusia sei na efiri mu ba sesi adesuafo miensa na yenya media reho bi se twedi ampomba say yadom say ohun kwada yi mobo na onye omukra mo be papa ntana ni pa bonefo yesa no ono anyi omupie na Ghana mra ene om eni na busia on the back of all these things no and a government of Ghana buying penifo ni nsema betodwa ya enye kuma kwa sesi penifo nsema de betodwa no ye betu ye boase ni achechi ni nyina mu na ahwefo enso atebi areho mu abusia the end the ya Sunday, July 27, 2025, and presidency communications at the Betutwa Bawku chieftaincy conflict and a TFSM or say the government of Ghana is stepping up its approach from peacekeeping to peace enforcement in Bawku and other affected areas due to the recent escalation of violence which could derail the peace building process. Nese or Kenya Yema Yema Eddie a free say to a Wasia Hamas Mujaba say on one force so begire ama asumjaba. Now it was also the Ghana armed forces have been deployed to maintain law and order as we intensify curfews to ensure public safety. Now this year there enya pusi for asrafo na omuba Bawku abebo ban ahwese bibia bekoso asumdwe kwan so after want to also we assure the public that the Ghana armed forces will take all necessary measures to protect lives and properties. Now say na soldier for Bawku Bawku no ombe jumbe bia se obo nipa nkwa ho ban ene ejapade Bawku enso ho ban na for to so say government commend His Majesty Otumfuo the second for mediating the conflict and appreciate all stakeholders who are supporting the peace process. Na so boy you something about so ono aboa na asumdwe bank kakra na wa hyase na bibia koso ye na ichemo so the Otumfuo mediation with the genuine help of Naili and Zugurana and Naili no Mampusifo nyina henkese ya achese ono ne sihine ewo Bawku sanso na Zugurana no so yikusase fo hene ya Bawku chese ona Bawku asase no ye ne dia Zugurana no anyway member of the Upper East Regional House of Chiefs so sanso ba National House of Chiefs when di won cartel National Register of Chiefs mo yento aswe afedi be bim ne film ba had almost brought finality to the conflict until the very recent killings which have necessitated drastic actions to protect all in the interest of the greater good. Say and kasumdwe ba ne sa na de asie oyi ne ya ba besi ye no ntia mampanyifo ni abrese wo mo afo mo na ensi form anya de se fata som ya ebia na china bi wo ye nani o hawan kasa na ba yento aswe the government urges all parties to refrain from violence and support the peace process. Okay, also say residents are advised to fully cooperate with the Ghana Armed Forces to ensure peace. Na say almost set me for so many one tie Ghana Armed Forces echi na sunji into me emra. While regretting the inconvenience this peace enforcement intervention may cause to peace-loving people within the affected areas, the government of Ghana remains committed to restoring peace and stability in Bawku and other affected areas and is taking every necessary measure to ensure the safety and security of all residents, including students.
na oyine bia to atwa na asomdua ba na yenu no oboko obi atimi edi ne dwuma said yes na efata busua kratai Odimonyamfo fellas of Sukwachi on na kasamafo e de magana mampanyini awo kasamafo wa bemo e na ode sanse abetuja no so na ye swafo ya ohwe ye communications e de ma omampanyini John Dramani Mahama e na memmo e wo ye man Ghana mtizi ade de atie no se nyame ya do asafo e na ekobo ban e wo boko ahwe se obi abedi mraso enso wo nya no nko a kata we ba abontin wie ya e na aye from the seat of the president John Dramani Mahama kata afoforo san ba ene se na yero fusu kwache on tenase kra ena kata afoforo san ba omo say no se yakosia da ya na say evacuation of students in Bawku na Lerigu and environs okay ene se omo yi asuafo adesuafo e wo Bawku na Lerigu ne mpatam ho nyina san se Bawku yakokum school ne bi okọ school Bawku senior high school ena akọ na Lerigu so ayeko school fo mienu e omo so okọ school e won na Lerigu senior high school no say yankinka also further to the statement issued by the Ministry of the Interior announcing the imposition of a curfew in Bawku, Lerigu and its environs from 2 p.m. to 6 a.m. effective today, Sunday, 27 July 2025, until further notice. Government wants to stress that in addition to helping to enforce peace, the curfew is intended to create an environment conducive to the evacuation of all students in various educational institutions in affected areas, some of whom have been unfortunately targeted in the conflict. That's what you want. We say so for ya na ehwe interior na say bamboni ade nsemo a yewura muntaka e krata wode ba ya chese omo de curfew at omo Kenya curfew wo Bawku na yogo ne patem ya sesi ade ewia no mienu ekopoma no panu nsia no efiri ne de ya na e sha ase o chimse de yenti aban yes ane se wo ye se de be bo ama asumdwi enso etumi akoso e wo san patem ho na curfew odi aban nyina se de be boa na wo mo enya conducive environment na se bia ya asumdwi na ma disuafo Bawku na Lerigu ene patem yetimi yi wo mo afiri ho san se e bia meka say school za wo Bawku na Lerigu ne patem onye wo mo afiri ho nko a enye sebi ka kusa asefo ene mampusi fo nko na ko school obi free bia wa obi free tachiman obi free sunyane obi free e bia komase ya doma akra na akwa kusua de wo nti ko ba ne sa so yi ne sei ba na wo mo behwe mo kra nko a na e ha adwen na nya no nko akra busua se ne ye ka na aka ne ye ni na ye de mu nkomo a akra wo free Bawku ho a no nkyere se wo ye kusa aseni ana bia mampusi ni nti obi nko kwetuo enkono wa no ti school dem mo esua de enye saa ena mpanyini yede kire ya man Ghana ye no nti amana ko ha adwen pandi krata we nso free eye onimonyamfo fellas kwachi ofusuyo na ye mashibedwani o ye mashibedwani wo sanso eye kasamafo ede ma his excellency John Dramani Mahama ye den silwe na betu dwanti sa radio busua de free mu ba ye nyina esomo no nti sesi afri ne koi ye nua no wo Bawku na Lerigu ene ne mpatem no ombeda eye awia no mienu no wura dem ntinka ene kwasiadai 2 o'clock pepe wia so obekwa sori a 12 1 wapon opon ya dwabi abedi bia no wadin wo ho ansa na waba 2 o'clock wura dem a mimpi obi ampese obehu abonten tu be share na busu de wa hwe awia katabene na wohyem na how ne amane ye unamu obepia gisa na panonsia no pia de obe bia na wa ye ntempa no mienu na akwa wura dem na bibia to atwa ti yenu no am Bawku ani diemu na Lerigu ne mpatem yesremo ya mukusa asefo ene mampusifo nyina ye nipa baako sebi nipa nkwa esombo Nyankopon twedi ampo Nyankopon boso ne asase oso obo nipa se ne suban so ne seso ti bibia ne wa yebetimi e de ato nipa nkwa ho yenim se sebi tumi ya duba bia ye pre ne ade eye de ne nso entimi ni nipa nkwa ne sremo yenim se asemi ba ye mampina daroma empanyefo daroma crop ya sante kotoko ne wa sha ase ya wosiesie ya enche kwa yenu ana mu na muba menhia kotoko fie na ye wura daroma wa sha ase na oni mpanyefo didi nkomo ahra ma asomdwa ba na de na asia sabre o yene ya sa Kenya na ye beti yakum nipa wa ha yakum obi wa ha enti ye bekum ye ho akosi da pe ti ye nhwe ma yenu ana ye wo Bawku ye mampusifo ne ye kusasifo ye nyina ye wu ansa na ebia yakasa de bia gya na sempo ye nyina ye kowu a wan na eba bidi yeso na de obidi yeso kra ba wan na beta na chi ama na hini ayejojo ye besire nyina ye ho uma nyina ye nkamo na ye no masomdua boa
na yɛ man Ghana ntumpo san sa asomdwe ba bɔkɔ asomdwe ba na regugu ɛyɛ ne mpatemu a ɛka Ghana nyinaa ɛka obia mesrɛ mo yenuanom mo nyinaa nka mo mate yɛnyɛ yɛ man Ghana mpuntu mo da se pa za ogye brɛ na ohwɛ me ɛwɔ by Grace TV bɛpɛ me bɛsan ba na yɛaba bɛhyia ne atwetwe ko ntimi srɛ wo bɛka yɛ ho a na wa subscribe bi ama me na wa like na wa comment na wa share bi bia notification deɛ mesrɛ ma rev sɛ bia bibia to mo a onsa bɛka nti sisi ade kai sɛ adusuafoɔ mmiɛnsa ɛna ahwɛ ɔmo kran kwa ya ɛwɔ bɔkɔ deɛ susu sɛ bɔkɔ ntɔkɔyɛ mu ɛna ama na ba ne saa yi sɛ kumase kusase kan ne yɛko no ne yɛkum nipa bɛsɛ mmienu aka ne ho no a mmiɛnsa nipa mmiɛnsa yɛ adusuafoɔ ɛna ewu deɛ di kan mmemme dɛ numrɛ ɛde kukum no ɛwɔ bɔkɔ senior high school ɛna in the form of retaliation sɛ senior sɛ ntia sɛ ebi no na regu senior high school so adusuafoɔ nkwadaa mmienu yɛkum wɔn mo ya ama na ha adwen paa ɛbasa sabi na yɛntimi ntumpo ɛbasa na da bia ɔman no yɛkɔ anim a na yɛtwe yɛsan ɛma yɛntimi ntumpo nti na yɛsie nuanom sɛ ma yɛn na yɛnka mo sisi a sogyafoɔ ɛna ɛbɛbɔ ban ɛwɔ hɔnom na bibia nso ɛwie yɛbusua kɔso na hwɛ by Grace TV kɔbena wusu ɛna meti nyame nka ho ɛbrɛ pam yɛbɛhyia makra bye bye